Say you more. Me da se me chia atiefuo nyina. Me pa cho makosam ne say 2021 no na sister bi ne di agro achepa I say adamfo nwua. Your friend is saying. Me pa cho we di Rose. Rose to he. Me pa cho we Mercury na ni fie ankasa de. Minim ni fie. Oya adwuma bay. Me pa cho bi wo so kokon so minim adwuma wo ye sa na o ka kire me. Okay. Ti mini ni share krom na obusa me say that first no me what me ti abrepo me ma me mu fie na matu akotena agreke ho no. Ti we share me krom na abusa am sam da so abrepo na am sen ya na me gu ahobo so am pese me tu free ho no mo ti di ba 2 weeks on na danfo bi ba me ho fie no be pam wo ma de o so mu dwan so fo ba bi ku ti o be pam wo ma slet na me pam ma wo mu no mu ko ye ti free ho edi ba na wotwe na Rose na asa ba no na danfo na ma bi ti free ho no ba mo be pam de ti last time oba ye no wo ka se start mani abrepa na mene so fo ba bi gold adwuma wa no ma anyem patase na misika akodi maami ho dadaada ama sese kwan so me kwa nyina wa stop me enti ko diskan maami ankam hyase ko kwan so na isa ta ni maami no ye gold adwuma wa anoma anyem patase no so fo ba na me kasa matene nkan na minim ne da me yisa wo kan no sis ne nani abrepa ni sika akodi ne ho na nge ono nkon nipa bebre sika akodi maami no ho so fo ba wo ye gold adwuma ai ado tu galam say me pa cho minim no da minim ho hwe me metimi fie no ba se obepam na de ene wo ka emu asama one maami ni problem asi ene wo ka kire me enti free oba mo bi ana se wo ka maami na asam se bia oba na wo ka maami na asam ti na ye ready December mu na ye 15th December no frame so obadwene ye man ti oba ye no start o se da bia me ba ya me ka sof ba bi ho asam kire wo me maami na amse ne ye go adwuma na so ya wo ta ba wo ka maami na asam ene o se afo na wa ye ho adwuma awi a wo chewo enti makaka kire nkrofo bebre mi de o ma wura mi se wo ba ya ana amse me de me sese ma boa me ho a me tu mi efi ha no mo nti sam kasa me ya na me boa no so o sister ta eyo wo de 1000 ba sika se ne das no sister mini sika da ba bia me de ba ya sa de no na sika o ho nyina ma boa no am de ko ha da nti sam kasa me nya sika pa de ya sa na me boa no sister ta 3 days pepepe no a che awiem sister mini sika what's maami ni che gold no 3 days ah o se 3 days wa ya no na so fo ba no so wo fa he minim no ba bia wo che gold wo se wa ye gold no adwuma wi afa no so mdo mu sika wi mu ti afa na maami na ye ho adwuma wi na ya busua gold no ko tu ana minim ho hwe papa wo chiche sika ano ka chelum se mi tu ha no nti sam ka sam 1000 gram de ba ya na me boa no start 3 days pia no a che wi na se menye na me kura obi afra me wo enam so obi afra me wo kwada so estate kura so nya dan ni bia ma minti me kwa akọhwe na me kura na matua ka no so sister ta jai menya dan ni bia ma nam say sister na mam 20 million 3 days time ma nam sister let's come dey ko ha dan ya obi kura afra me say wonya bia ma na me hwe e dan nam di tua ena ona me kan ya ena me kwatam 20 million nam de ma no ti 20 million ma na wi aba 5 no me di nkra na oje nya mama na wi ni o tua me ka na okoye okodru fia no sa afra me sister ta man kasa menya dan ni bia ma man kasa menya dan ni bia ma menu aba bi wo ye agent ya friend Daniel me ne nyina na wa no ma anye ha no wonya dan ni bia ma me sa me mfa ma no makohwe boga bi fie ho ye kama pa boga no kra aka 2 weeks idea ni mu ya obedi bi onyanti sa wo pa se wan hwe ye na obi gidan na be ya me ya pa nam se nya me ya adoma no papa me ba behwe na nantie sika no so start aja makohwe nam se sister se me na me pa me dan ma me ma hwe me kra me nya dan ni mu fie ma me ma hwe dan no na me behwe na sa me pa o sister wo so obegi nantie sika o nam so me ne kan o se wakohwe dan na ma me nantie sika agent fee and was sama me send 50 cedis nam sister brother ade asanti ano papa na me send sika na ma no e firi ho mante ne nka bi ti afa ni edi blo nya wi o sister ta papa na kro nya me ya adoma edi blo nya wi a 2 weeks time no beba me nkasa me frɛ na afa ni wo da nam sister ata no mama me da wo ka ma me wo ba e problem na mu nyina maka kire se edan kro bi afra me se me hwebi wo so se me first ka ma 3 days time ntina ma me dis ka na ma nya san ka me first ka na ma afa no da me o de me fa ha no de mi sa jesa ya wia busumi nan mu ko busumi num tsa me bu afu pa na ya mani bilisam ena wo kunu ye taxi driver wo kuma se girls ye hodum na ko se no papa mpa cha the chairman mpa chairman ni di o ti ko se ada no papa na me ko wo kunu na me se me wo fie na wo ba na chairman sister ta wa ba ju sika ena me se ai
no sika no de ma sofo ba ne nye no de ma no kola no me kan na me se ne wa bejum sika sa 3 days time ba me ti ma okru ni bufu pa na Sunday no okru ni fra na no ye fast e no ma mu 1000 e no pa ma che so slemi anya me ya adom a 2 weeks yaka or the 1000 be ba be so na me see you tina fe me so me atama o senkam tu fio na ache ta fe me na me pia bosia e dia so skan ntu o de ma na che senkam ni pa close ka akoma no afe aye na ada asem tina mo ka bi wo ho ana ho so taxi rank or okru na ye pan ni station ho chairman na mka chen sa mesle no benyin papa ma nam de me ka na hye nsa na nko de ye adwuma na nko ye sesi ama me no so o ti wo madam fu me fra wa san ka me de tu anim ansa ti so hu se me ne ukunu ye bibia boni bi anim mesam nam de agya ne se woni huma me fra no wa amfa na okunu sister me nua ba no yon kra me nkofwe ka ma tika so ne sima me ma madam fu bi ma me o de ma ba e wo elia ho atina ka ni sima me ne fi a ma me ne hwe so ma me na me chama ko ne ko hwe ka no so ye kama na me wo me nua be ma young boy bu ma na behwe ti mo fie no mu frem se o ma ko hwe ka na boy na ni age ho se obetwi ka no ti me bia ne nya ho hyehyeye na me de efiro na me nko enti anwumre na me chama ne ko hwe ka na madam fu ya fra me sister ta me donya me so the ka ne ma chama ya station wa wo be hu me bawdua ku ato atwene adenti na de ka na me fa ka ma okro me se ompe obi a ne ho dwa me fa me ka ne nhya ne nsa wo se wo mpene na me twa so adenti no mpene me ma de ko di ntia ada me twa so ti me twa so me ho aba 2 weeks na me ma me na ka ne sine fie no wo frem no wo se ata wo am se antim pa twa mo fie e no se boy na chama de ne ba san ko betwu ka na chama yen so wo mpene boy na sa de dwa to abesim so wo slawo ka no wo betwu de ba ya adwuma ti ho kwa enti me de ode ya adwuma ba bo na ma me so aboa me na me se antim me pesa ga ne benyam kaseti enti ka na ensi wo me na ya me dia na antim sa ta wo ha me sa me mo obosian so sika so ko ha dan enti ma ne me fa nya adwuma what the adwuma bi ani be 2 weeks as 3 weeks no benya dance kan dia so and ti mam ne kan fa ante sa ta me slow the blefi na me sante ka no cry say ka be 5 million me nya into dia maka ni so na ma me na bo me bosia 5 million say emfanya ni emfanya adwuma na ye ne mam ne tia se ne ye ka no hyehyeye enti bo ani be fi na say okunu chama ne ka no kire se ka no fort wa ha ene wo mu koye anwumre mi wo fia na madam fo na fla me he sister ta waso de ne wahu man kan cho se mfa ka ne ma chanam se mfa ka ne ma chama yo bo ne na no ode dwato abesi ma me no so se wasra me opeka mi kwa me mfa ma no wo ma pa ma chewa bre me so me pese me no bia benya problem na me se me ka ne nsi wo ma pa ma chewa bre na me de ka na ma wo na anwumre adana me ne bo ne wi bo ne ka ne ko station no na obi wo station wo wa mage ne lai se chama ma ko fa ka bi e de abo na ge yi fle anwumre be se set mi wo fie me kuwa to atwene wo pa challenge me wahu me bawdua kuwa to atwene wo so odene wo frenso we no abomedua wo frenso ti data mo wo fra me sana me ya fast best ne call ma me fie na ka ni sie no na wo de abufu akọ ma me papa wa akọ bulu nua we ye fie ho na ma me pass dia na atare wa me se hwe no afa ka no so fra me kru chama bia ma no abo nsuo asemese ye nkume sa me so me fra no so bia ma nsuo ni nkume eno enti o ye de phone so the speaker wo fie no bia sister dia no aye Gana wa blu ni asa na meti ma me da ma me e yawra no obi ba dia na ataya wa attack de ne ka mu obi enda ye wasambe ata de ne ka e mu obi so mfanya adwuma wo se wo mpene ada obi ba na wo friends do do blu ni asa ada wa adwumi pa ye kura so so di ma me na tembi e so di kan ko ye fie ho akobbo me dua me ma me papa anim o wi no sa kan sam de ne ka 2 weeks time de ne sika bebele no enam wo ma me fie ho na me frem papa sa na wo so bo redua ni bia na mpa cho da bi ma mo ni bi o ya sa no me ni ti se nti ya me nwanwa sa wo buru mi nua sa ena fie ofo be sister ade a chan papa afa ne kwa na so man kwa ne ho na boy na no opeka na twi no na bu afu denden ti sister ene ma me na ka no no se china ye o da se usika na ka sei mpa cho aka 1000 ena 50 cities no so so ma me sa send man say je say wo bo no kunu na mane no de na ne kunu so aka wo kunu na kan sa on first kan mo kunu na kan aye chairman no mpa cho wo kunu na kan sa on first kan na asam fo na asam ko minim me wasema me frɛ na wabɔ me dua sɛ mfrɛ wo kunu so bie ma ekodi ne wadi mfie sɛ me pa cho nyame ya doma December ya e be 15 December na 2 years se ye yi duabɔ no free mu a wɔne wa hyɛ da kontokwa pan wo sika no me sem ne tie no me nko da sem sin me da ne ka bi start me gi sika wa ha na me so oh sister me nua no wonya me sɛ bi da na dia na ade ya me wo mama nko obi ya me sɛ yanka wo bagina makini ma wo mama na wo ya me sɛ sister na sika no 2000 no ankasa o ka so de ko egudu adwuma no wo bre wo mfaso bi ma di ana mfaso bi ani wa ma mfaso bi aha ma me no kra na waje wo musika na ma me no kra so o mu hu no
minim ho hwe maame na wagyeje wo musika maame no kra so wo mu hu no ti me musika no so wagye de koye na de ite besi ne 1000 aka no so 1000 aka no na mpacho me de beda masem ne dua na obo no mo adane edua me so beda ni ona ni ndi ono anasem wanti me edua nda so ginam ayi asem o ayi asem tinkam de ne kwaso man kwa ne wona ti mi ko fie na papa so we na mse me wo me maame na ka no na mi papa se bla fie sese me ko na popi se dia no aye gam se popi me na me ti wiase me yobi bo no sa na wuti me de wo pe ba obi fie abe bodua de wo pe be ye dede wa ha na maame se ata na wo se sika bia ya de na me kire me maame wo ho na no pama de me ne na 19 years wadanfo no me ne na 97 man kire ma baka sa maame na sam so maame na wo no me ne ntete bone na den wo ye o sa sese wo mpamanim kra wo so adane bro wo sufra wo se be 1 month ni wo se wa mi peska nko ntua wan kasa no ebrebe ne twato a oni ni din komo okay sa January sa 2021 ni mu na oji sika no de sa ayi mu nya me frena na edi 2022 num ti mu na me hwade e ka kwana chese o tete me na me di abufuo ekobo oni kuna mane o ma me 1000 efuro di duabo ni takashi fo amu efuri ho wo se sam frena o flenso e we an obesa de makobo ase akoyi me kla afiri ho no mo obema mabusuafo de duku abo mu ye me challenge no ti aye me nwanwa so e sam so me modu e bi ntimi de ne duabo de o me 100 kra nya masem na emom sika na meji ntima me na ka ne wo no ho no woni na fe na me tete na minister enti dia na sesi aye nyama me pa cho sika na meji e 10.5 na de ma 10 million akoma no na madana se na mapa na chew okay ye musa production team no modern boka kra ya bo afa ho vise ye nchia ya so entia sem wa sempe ni padwumadi so sena ye nhye sufa enti elia bebo apia baba wa no kantan krankan nana papa mami dia asem ni ba e frɛ nipa na wagye ni sika no no yonko no ano so gitum sɛ ye no kre wagye mami sika eni ade na eso so kra no mami hu ye nahi oh yes sɛ nipa no anu ebo de bobos ya enye no ane editua te sɛ mami ne koye na hintu ontua ka wontua enye sɛ wade aso abaso mpakra no anka wontua enso bibi nti obetua na wahye na awotwe na ba ne afrɛ no mekɔkwan so membae kyɛ sɛ na ada asa na bibisa sɛ na sika no ɛdeɛ ne man ɛka no ogye saa sika yi ɛna na wotwem sɛ no krɛ ɔmode maame bi ba ha sɛ maame no ho oyi gold ema manfo ne tia wane sɛ osi nipa bia gold wo fie ebi kra no na e de agyaw enti mani sika na won fa ni hu dwuma wo huhu enti wodi hu dwuma wo huhu wia na waji gold no no de amaw enti we gold no be free huhu aba honam wo be yi a kire wo live dia dro kuma se ha no na ne etia ne sɛ mene sɛ kanta kranke wo ye gold adwuma no huhu mu na gold no abeto from 10 honam so I say ebi kwa na ade a chew na wonim ho hwe nti gold ni pa bi afi nti se ye kuma se aduro no 10,000 na nana me pa cho we owo kuma se na ne ma ekoso kuma se gold asem afiri honhum ba honam ani de mente ho asem na gold ni asem me de nim samanso sana honhum ena na nsanya ayi kono wo oduma se gold apie ho a amanfo tutu no mo dem yi me de minim gold afiri honhum mu ba eyo nwanwa e ma ne nwanwa na asem osi asem ro afi se papa bi o yesofo ka se obetu fi eformasi akunyankopon nchen wo soro na asole na tuesu mi yeso mentu oye ne ntaba oye ne sese ni ade na asole na tuesu yeso papa menkonya ye yo ye ebe da ye possible say papa ko eja so sofuru betumi atu akọ heaven street o ti ase na o ma yire ensole na yire no se o mo ma no ntu nko concert sem wi sa gold sem ya no me wo sofo ba bi edi wo buku mu a eye gold sem ya na me nim se sa sofo ba no ayo no a wo ye no a ayo no a wona di gold free huhu ba yes sa ma me no ni kompe me brebe ya ba ha na wonim de eche nipa ma ana amanfo ma omo soso kotu ese sika no ne etia ne se wo hono mo a obehwe na obi atutu ntoma wa hyehye ne ho se wo ye ohene na wadi be se 200 million 20,000 Ghana cedis abre maame ne e de bedanase amo hyehye ho di adanse maame professor no amanfo agya yie
gold na we ye kwesesa wase da nie na danse no ye den koso so hu ne mecho no aha eno na ma saa ma mi adamfo yi a wo bo ne bosia no onya ma mi no mu gidie yin sika ko wura edi ni sika ko wura mu ntini fie gold no wo ko tuya sika ba se 5000 na se 10000 Ghana cedis de ono no gold na ya ye ho adwuma honhum na wo akurase a wo fate no ono a wote gold no so no de onim nyansa so betuo se na namafo aba person che so mu nim nyansa che wo mpanimfo okay enti woje tumu a o sheda no a onfama o sheda no a mi kodwa mi tika mu edenden ni ti awane so onye na adwen so betua ma mi sika ma no nti na de tie no